Abusuafo Akwaba ha Nyansafo TV so me amegusu di dwumede hu chiame me din de Akosi Atwenebo Akodua ene we na wa ha obeche kwan a denchiraman no ebaaye ene aman hena hodo a odiso abepem ena ye kasei na mo Akwaba ba Nyansafo TV so ya agona no mama chire mu kakra wachi amia ya no majo so agona me pa cho me ya agona ni na agona fo nso so ye yeso ne agona tese aku enana no enen ye nana no ye frɛ no nana agwo tim ya agona ni chire mu kakra no na mo Akwaba ba Nyansafo TV so ya agona Achawadaruma obetimi a kire nkwan a denchiraman no baabi mu free buy ene aman hena hodo a o mabedi diso abepem ena eguso a yekase yo medesia medase denchira denchira fo nso so no wo mo no efiri kurobi a ye frɛ ne mande Blonika sem West Africa kurobi a ye frɛ no man bi ye frɛ Senegal no ho na wo mso firi na wo mu firi ho no a eno mso to mu a na obetena enkyira sisi ewo wanchi ho na enkyira no wo na enkyira ho no ho no kura no na wo munya wo mudin denkyira no ho na wo munya wo mudin denkyira no cheso o modane enkyirafo enti wo mu firi ho no eno msa tuto mu a eno omo ba anafo ha nti anafo mekire Ghana anafo ha eno wom so ebechichiri kuro bi a efre na banso nti omo efri banso no eno omo sa ebechichiri kuro bi a efre no abankese so abankese so amekan na ewo Jacobu ene akrochire mfinfin mu eho na sa kuro no na sa bredie menyi ni se kuro no eda so wo ho e wo ho kora mpo no a enhye da ni din kese te se first bre no ana wadarumu sa bre no na ohene ben na edi o maji yo wo mo ba pani a odi wo manima ode wo mo ba ye no na e frɛ na ayekra na ayekra no na ne ba e de anim pani nti anim pani no e ye ohena odi kan ya odi denkyira akonwa na anim pani no ekọ na kura no na ahini aha enso so ebedi ade na ahini aha no enso so efri ho no ana ase omukọ makura no na mumulufi enso bedi ade mumulufi no efri ho no na urepe ampem enso so bedi ade urepe ampem efri ho no na boadu akafo brempon onso so bedi ade emema mebobo bomu di nyina wo nyina ebedi denkyira akonwa na no mo bedi denkyira akonwa na ye mo maame ne na odi kan tina akonwa no na no ye oba no ana se na enye ne mane wo me da se pass we busa sa question we hu hia pa opon anim no wono ko na ayekra no eye ne ba na wo mo to aso ne de na wo mo ye abusuafo na na ayekra no chese na abusuafo opon anim no ni nua ene ahini aha ena ahini aha no so no ni nua no enso so ne urempe ampem eni mumulufi no enti enye na ayekra na ne mane ni wo mu nyina na emom eni mpani no ono nkwa na eye ne ba mo maka ni nyina ni nua ni ha eye abusunya ana wadaruma na mumulufi ni free ho no hwan bi na beto aso na mumulufi no efri ho no ena urempe ampem ebae urepe ampem efri ho no ena boadu akafo brempon enso so ebedi ade na boadu akafo brempon no ebreso no eno na adanseman anase nana Awurade basa
na me ka no ho asem no wono ombeko ye no saa bre no wone denkyerafo no beko ye no saa mle no na boadu akafo brempon no won na te adwaso enti aboadu akafo brempon no ene den adansefo no ko ye no adansefo no edi nkuguo enti efiri boadu akafo ebrempon so no ena na boampinsim ayate ni dinate yate minim se boampinsim die ni din ahyeta pa so obo denkyira pa dia na se obo denkyira hemfo a obia nka mi bia se boampinsim se ye edin bi a obia enim enti na boampinsim nso so ebedi ade no ono no firi ho no ena ne baaye boasenti na boasenti ti na boasenti nso so efiri ho no ena na intim jakare die me se me kaaye obi anim de meka intim jakare die ono na sabia son sabia nyaado yese obeso a ne man ebebon fi yase ne breso no ena asante eka ho bo mu se ombakwa akwaje omfa ahudie na ne kwasem ni wo ne denkyira de ko bo ani no intim jakare wantimi anyina kono intim jakare obehwere ne nkwa anase osoa ne man ebebon fi yase ana no nso free ho no obebon ne man ofi yase ne hwan biem na obedi yade ono free ho no akafo brempon a otoso mienu enso so ebai akafo brempon a otoso mienu ena ono nso so bai ono nso kura de ono nso so wanche ono nso so obaaye no okase obaba bete no ho enso so ono nso so de boba ani no antentam asantefo esa edi no so enkunim ono free ho no ena chei akoben na chei akoben enso baaye na chei akoben efiri ho no ena na amoakwata na amoakwata odikan efiri ho na amoakwata otosumienu na amoakwata otosumienu efiri ho no ena amoakwata yadom enso so baaye amoakwata odikan amoakwata otosumienu den na ebi bedikan na ebi betosumienu yo me da se pass we bisa me sa asimbise amoakwata odikan ene amoakwata otosumienu ene amoakwata yadom no wo nyina na omo ye anuanom na omo nyina no mfiri yefun baako nti omo bedi ade no wo mo ansesa omo din no wo mo de din no etena akonwa no so enu nti na ato aso saa no nti denkyirafo nso so no sede yenim wo mo abakosem no denkyirafo nso so ye omaya no so no wo mo odin pa yie chese ebra na denkyira ejina so no se yehwe atoye Ghana atoye de wo mo na de di tintiman pa chese akanfo no na ye wo aha no de ni nyina ahye adansefo ase denkyirafo ase ekopim se asantefo ene omo ekokon ye 1701 eno de se obi anim ebra asantefo ne omo kokon ye 1701 ene kon kase no fi yase kon no ye de asantefo ene denkyirafo de bo ani a intim jakare wantimi anyina akono a onso so ohore no nkwa ana ne efui na amoakwata yi adoma hwan ohini ben na obeto a ono nso ne so ahemfo ni bi bebre ebai ebetena akonwa no so na ya na empen bebre ya na ahemfo a ya na wo etaagi din eye ahemfo ya na omtaagi emanyinsem a chese yete omo nka no wona se ukomu a wo mu bebre ene bedidi so na ohina obedi so a ebetumi aka na asem sisi ya pa eye na Kwajo Tibo no ena abakosem no ekyerese ebra no omte abankese so no asante ekokon edinkra kon 1818 no okokon ni bidie nenso okon anyansa kon America ne kyerese ne kon no na enhyeda nsani
enti ono aba ye no otimi hunu se entokwa okokon ye na amwa no nti ono a eye na adwene se obedwane afiri newura anim asa abre no ohina na odi so na efre no osesi be bonsu osesi be bonsu na oye asante hene enti ono no ene de denchirafo no etu edi firi abankese so a wo mo ekọ adwokwa eye Cape Coast emem na wo mu firi abankese so no a na wo mo se wo mu ni ahoto no a wo koduru ho no wo mu duru ho no a eho no edwo asantefo ntimi emma ho emeyom ayakayaka de ana wo mo fa ntokwa bia emefro wo mo no ena wo mo ka se kurom ha de aha edwokra enu ntini efre kurom ho dwokwa nti wo mo tena ho ema wo mo ehoto wo mo ntina wo mo to wo mankasa ena to kurom ho din se dwokwa na chese eho edwokra ntina na sisi aye kasa denchirafo hinfa pankasa na omwo yo me da se me dehie so obisa me sa asembi sei no kwasem ni denchirafo free abankese so no wo mo etu ekotena adwokwa mekan 1818 na emom no eho no echi wo mo yese wo mbesa abo wo nchi ye abankese so no enti wo mo baaye no ono wo ma anya tenabre wo ho nti die hunu anse wo mo akotena dunkwaw asisi ya de se wo pedenchirafo na denchira hinkura sisi ya de eye dunkwaw eben ofin no ya no mka dunkwaw on ofin dunkwaw on nya abro dunkwaw na meka dunkwaw on ofin ucha ofin no a wo mo na ewo eja ho pe yo nana wada masisi a denchira oman no ohene ben na sisi a yekasei no oguso a wodi ade denchira ma no de wo mo ahemfo no batwato aso saa ema ye behunu se ohena na otwato a onsoso wode wo mo ba dunkwa ho no onsoso ne efre na boa mpensem otoso mienu sabre ya mekasei sabia son sabia nyaado wanya na kura akọ yenyansi na namu namnim se brepam nim se enche kura yenbenya na sie namu enti sabre die na boa mpensem otoso mienu no wona oye denchira hena otwa eto na ohonso so ho abakosem kakra bi wo wona de na boa mpensem otoso miensa no wono na edo wo mo efiri dwokwa no ebaaye 1955 ena wode won bae ebedue wo dunkwa ho na wono so no obedi ade 1955 no wa hu se wo emre no ofe 1955 ebepem se abra mekase ya fe na watofom no watofom 2016 na nim so wonso so odi ade chere pa yi wonso na oyo wa hina wonso so no sebie son sebie nyaado na wo odin pa sebie son na ho odin na wo nyansa no onimdie enti utimi di denchirafo no anim enti samle so ohwe denchirafo a wo mo wo dunkwa wo mfiri dunkwa wa nkurase yesa ekopem bese dwokwa de wo mo de wo mo ahinkuro kese pa wo mo firi abankese so no wo mo kotena ho enti wo mo ye kusuma mamre bia dwokwa de wo mo fa ho ni agoro mo fa ho ni ona yo bukuru wo mo kuro kese a wo mfiri abankese so wo mo kotena ho wo mo se wo mo ho adwokora enti so wo mo ho adwo mo enti so wo mo twa ejura wo ma fa hye bia efre no ejura no wo mo twa wo ne kufiri dwokwa ho wo mo de ba biwie wo dunkwa na ebeda wase si efro no wo ba na ne ebekasa wo be kire ne ma bibui yebesa ahwefo se mu be hye na ma subscribe na mo de asend obi na obi so asend obi na de bia ebekoso aba be kire ye ho ade ebeda wase aha ye Nyansapɔ TV